na edi enkomom ede fa kwan a Regina efa so a wo firi ma wo kire mu se na akwakoye duabosem bi anyensensem bi epiem na odi efiri mu na obo papa bidin na najan na obo ni din no ana sade adwuma ne tie na se ye ne najan so edi enkomo na afi yetie ono nso nanum nsem efa de papa no ekaye no eho nana wadaroma SOMPA FM ni maadwoe yeah mo nana pacho na ho tesen pacho ya hala na nyo nti dia na kana sa ote menka pacho ayi mete won ka de ote menka jo ta ote menka dia na FM na naja no okay na mintimi hu ne ti a panyin kura o kasa matimo yi na kan pese na kasa na pani ya ti ya ya bia no ne ma ene no ba me ba no mu na ti fi fa se na se na o fani ku afo ti se nimia no wani be nyina konna banna no kuma na kura sa na oniga ni ofano okope bosia ni okofa ni ma no achi mamani na o moto ni we no diga sa ko du ba di kura o ba school fees kura Vivian no pia e o de ma so ye adwuma pia na ka aye Vivian ya wa firi mu no wi ne o pia ga na o pia o ba school fees ma no ono ni tifi aseni ho ye ba na se da ponna bi ne o de ade si awe paja firo ori si awe paja firo no ka che ni kun se be kwani abusia no de wo fa fi on je se o pe ba bi ma ye tana ne sa o mo aye o ka ya no afa ni kun amotam ne ntugu oni ni kun no so ne mo aburbe na ta ma o mo aburo no bia ni wani o ba je o da jibene akra no kese se papa dia me dia yo mi se mo onyi ma ya a di bo so no ba buru anya sia pa adwa o mekin yo fre bo so no ai a chewu yo fre bo so ne ben fo be so ngutu ye request ni mi fi ta pra kura dia ni no be friend secretary anem poetry ni ani anem fu ko shiae na ta ma ko shiae ka sam na ma chese eye no kura se wa bo be sa mo ni ni esiri mpen fo kura ye se ni ye wo ye sa ni e tere ye ntima bo so no o timpu na wo ntuku som ni pa no tubu som no na mo oboro no ntachi sa ya SOMPA FM no de dani diano na pre araya no wuye no ni ya viviano no ta mo ka ofre bo so no a o mra mebo o megeno no o jeno ni efia na so o jeno abonu bi anka na banti mba mo no o kwa no so koda na se o ya ni niam nyina ha na kwada hwan ase viviano aya kan koda ase wa ya de na wa ka kire bi se boam na wa boam na se bi ankam o mo ntuma mama me dia mo jana na sa kokko ye kwa ni niam nyina wiye a kire ansra mo ko yi fufunu mo de ko to Vivian no papa ni fe ti yawo e ko tunu ni se ya Vivian biane akun papa no Vivian na dia nwa ya mama mo tu bia so sa ya kini akunu dia me nyintum sa kini akunu ndi da ba fa ma ye ko hia no ye ko ka sa ma de ngu tu bia no na okay se mo ji tum se Vivian dia na akun abaya na dia ji se mo pacho dia tu bia no bitu kama ampacha odi amon tinju bia manye so biro tu fese no para mo de na faso tra ko fa wi na abaro ni sia hin siro de kan ye be te se da jitu ti ya ko sia ko ye ko duriye ye kaya ne nga bo so fo ye se Vivian o pia fika ye di o ko tu bia ni bi ne dadi ya nyansa na se ya o sia do ante ba ko ye ba ni an te ni mbai ye ba ni be tuye no wa
dua cho no no tubia wo dua ncho no tika wura ma ese dua no kun ni be kan be gobe o ye no kure nti fasa ko ko be twa na ni nti ya ka na time kan no kure no ansa ko ne to suyin edie tubia no ni ya bai sabi samra kura no chi ni ya na be insani ye ma abusianfo kura no na ba ko de to so ko de ga ba ma vivia nti vivia o wa obi ampa akura obanyin sana wuye wami ma obanyin ma sana banyin sana chi akura ansa bi wani tenya ba so ko ben se mai ba onamo ansa na no se ko ntia wi ebetuni eji mi huni ntia panyin no kasa eji mi akura no ma ansa le tamo no nwa se di evidence se no de me ma no wa asem ka bia ko vizia no na bosom kro okoso a abresa bia no kama vizia unu oba kire opani enkoma ye ne Regina papa di ye no ono ansisu dua se ono de Viviana wawuo no eye duabo no na eye ema ne baaye na de enti a yenso ye frɛ no ye de ya frɛ wi ya se emre bi atwam sa Regina afia gedua no wo mo bo ni dua na wo mo bo ni dua na ye frɛ Regina ne papa no na ono Regina ne papa no kirem se de ya wu kiremi no no so kan se ono so de ono eni agina so bi e kire se Vivian ni wuo na wawuo no eye ne ba Regina no dia bon ne man no ewuye nti ono nka se Vivian no wuo na wawuo no eye Regina no wuo no na ama no awuo ne ye frɛ na ginkyiremu ana ayi okyerɛkyerɛmu si babia wasi na de enti a yenso yebusa ye ne se edi enti ana mobodua na makọ akọ akotuo na Regina no ewu no na onyem omu yi akwara no wie no wi ana Vivian no nso so a ono so enyem bosome nkono no ono nso ne ba owu ne yam nti yanem sankyerofo na ne yebusa se ye nti ase ye nti kire ye gi asem no we de ne ya gi we de na wadaromon emra eye Regina ne papa ye no edi enkomo no ose mra asem ni si first no wo mo frɛ Vivian no ewo eye esirihene efie anana himfie ema oka se omodua bia okasa enye nokre bia do si first no sasia omoche se wa abudua no omukotu otu bia no be tu bia no na be bro no so obi aya ade na mbra onane we kwa wa akoboro we kwa wa di na tem me odi sun di tu bia no atire ansana baya no wuya abutia no kokka kire Vivian no papa se oba no bia no ne akunu ansa be ma me kura masotie ntina chese papa metie wi a Vivian na wawuo no tama na otudua ni nyina no na wantudua no wona komam because ye tudua ye bro wo die na chese wo dia memere mfibi na eda ni dua no ana o modern fashion no wantudua wona komam enti ma ne ba no owuye no enti owuye no so a ya ka asem no asadia ni ese Vivian ya mo nsuo no okoko ye ma no o say hello mbaja o say asadia be na oye aya bajo timi okoda na ase okoda obo okoda asu akwadwo ase okoda na sese juma be na asu akwadwo aye de ama eye Vivian no no kire se te sa obi a wo bi okun no obi a ba patawo ono ke se o ma pata no o ma jeno so ya re muro no nti mo amono no bride abaya no wuya o mo yeba ka kire ne fe ana no wuya be ka kire ne fe o no okunu no tamle na fu no ye friji ni Vivian no okọ osi akọ ko ka se na ni
bibi say ni sie na me brom me fraw sabi ni achini enti adia dia mebo ano mabo ade ani oyi na bo ade akora ansana omo ansana ye ko a asana beto ni ma yekuti bia no na me dia ye na sabi nyina wi na aya Regina maame papa ye ne no edi enkomo ne maame ne papa edi enkomo no wo se emra asem ne yire ya afa de aya Vivian ne gitum se wabodua ma amoko tu dua no mu wie ye no empatade a ese Regina no ne maame ne papa wo mo eye no wo mo ye bibia e wo ho but mo ma fam ese Vivian no etia na boade ne niema bi no o ka se untua ya no krefa no kura be no wom no kura de wom ne metro no fe ya kwaya omo okotubia no ba ya ne se dia no omo okunu ne ka no be chemienu na Vivian tia bi na de nya ne sa ba bia nti wa bia che no unu tubia bia nche wa untu sa asi akọ kra chibo ebi o ye kuro ma seketi ha okudi pa ma ko nkono wo ayi konvo kuro asu akwa adwo akum asu akwa adwo na okum nipa nkono ada omo ya bone ben bueno obe iya ba ye nti ona so ma bueno kura no opoise no ko hu proye ansana sa bia no oye adwuma ya ne me ba ko si akọ be ko tu ya nam ka hu bi no ye bia che no ke ni tu hu bia ndi bia nti wa untu bia enti wadaroma o na no mo kae se mitie wiye dia Vivian da okoda asu akwa adwo ase no saa tam no na Regina na wu ana no wa ene na chese bia no na ku Regina no akwanso so papa no ko ba se ne bia no na kunu ne ba to ayiti ya no ni yo o ba Vivian no ni na to frame ma bo mama ne ana ogina so okoda asu akwa adwo ase se assignment na ode ma no wa ya ma no nti na bo ade die na ana na chese ana he se dua ne na ku no okun hane dua ne na ku Regina no ana no dia was kwana mo fa so ne dia ndam dipim se dua ne ku Regina na Vivian ye dua ne akunu aya kwanshi are bae adanti Vivian de ande wo se akwanhia ne bae chagabe obi anka so abobia ne owuye no so dia chewa owuye no so konfo bia makwam ka sai dia na to ni ka sene ne abodi bia so ya sie de mo sie Vivian no ya tie na ye na ye kura wie na se na onyimo no nyima to onyim ayo amamro ho onyim ka yiye ye sie boni bia ni ho anti konfo bia mekase bia eye weni nti musie eye na enye ye mosie aye no nti na chese eye akwanhia ne mo nyewuo enye ayi adua ne nya no aha nya dia miso me ya me wo hafia no so owuye no motupan ahwe nkyere se bia ni kunu na kyere se wanante kakra na kyere se wo so wafa akire kakra sesa o si ya amanfo ba no bre no wo so kwahia sa no ho a na wadaroma o die ma tanti wa mega sa ni o ma no kora o ka sisi a odabo amanfo kan kora me ho apa ke bikura tim obiba bewu na otimde asasa ne kakra na so sem sa de tinipa no so wadaroma aya Regina papa de enkomo ya ni di wa ha no wanka se
Vivian wo no Regina wo no na de Vivian wo na ba wo. Wan kan sa wan kan sa wa ha. Na de ma ye busa no no se. Omo wan kan sa. Da bi nya sa na omo kan no. The video ayi video na say ino a. Kira say ne wo fa no. Asade ni ese so wo wan yo ntima enam so a Vivian so anya sa wu. Ma dia asade abene dia ne kira say asade ni ese samye ni ma onam so a Vivian wa no na o kire say emre omutu dua ne wie ye no eye wo chefa ne ma ese wo ye ede ma eye wo fase Vivian no wanye enti se Vivian wu a ede na wo mu nkobusa eye asu akwa adwoa se ne chefa na wantua no ene na ode akwakodan Vivian ne ka ewo kwantempon no so de a ono de as Regina ne papa no ontimi nkyere but de obetimi aka ne se emra wo mu ko nsuo no so wo mu ko ya amamre ne amane no wo gina mu se eye saa achefa na esese Vivian no etua ewo asu akwa adwo animu no untua ne nne entua ne kyena nti e ba saa de a asu akwa adwo na nkasa no ana obehu kwan fa so kwa akogye eye naboade e de afiri eye ho nti se ono na akogye o se de na akogye o de Regina papa de antimi anka ono so ono se kire ye ebusawo eni nti yense afro obusa se aboade ben ana ese Vivian tua wantua yesusu se asu akwa adwoa akogye na de no wokwan no so a e de akwanhia ne ba nti saa na ye yesusu no ono na kira wi say dia wo nya wo ba na ewu dia ni ba wo ho ne me so dia sabia sanka ya me wo fasie nene mpana wusie na mom nya wo no pemba no anase mo fasie na wusie mam so na se wo tim de yam fanto wo se wo ba wu yenti we no ba ba bia na se o so se obo bia wo ba wu yenti se no so wu a ana se wu onu kuna aba ka jene ne ba otima wo jene sa jene no ana me ka se ono Regina ne papa na ni di nkomo no wanka se Vivian akwanhie na wanya no eye ne ba Regina no ni wuo na obo ni dua no ne mo no no kirekire mu se asem se ni ne siye na mra mkotu dua ni wie ye no wo papa be no e ka se ye Vivian no wo fa no enema ne eye aboade bi esenka otua de ma wo fa se ye Vivian no o ka no wo busondam ho se untua ne nne entua ne kyena enti se bibi sa asidi a on de ontime nkyere se Regina ne wuo na akofa Vivian ne de na ba enti ye musa wo se utua ya na se wantua de a ene na su akwadwo na akwakodan Vivian ne ka nti on de wanka ni play mo se ka si akwadwo no ontime nnan Vivian wuo hoka just asade ni exercise Vivian no oye ma no okobodu akwa na nka ho ni obu ano se exercise odi ma no bia no odi hu ho djuma okobe se nsia na se ti na me musa wo ayi aboade ben na Vivian de koma asu akwadwo no ba so no me kire ofe bere asem no siye no Vivian no oboa na oya na mamre nyina aboa no o twati kato so akokọ ne nsa de koye ne ma ese be gino nyina be koje no ansa na omukuro ko ibefu enti da ya ye ko asu akọ no ba ka se sa ne ma jane ne ma otoya ade ko tubia no otua bi no ne se ontua bi a onyeyi Hello ba jatu binka ni ke onga enti wadaro mo ofa asem no ne nkyire mu pa ne se kire se entokwa beto eye Regina afie gedua no ene wo fase Vivian no entamu ena dua bobae ena Vivian no bo Regina ni dua enti wa get tio ayade a omo tuogu ne so abo omo oburo oni ni kunu omobro Vivian no ene ni kunu omo oburo no a onyi na wo fia ba tuogu ne so aburo a onya bi na ne megere no to tiem ka se asu asimasi nipa da borom ndi bra bajem
but many Regina papa nso edi nkomo no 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 so kire se eye oba wo fase Vivian no emra ntokwa no ekoso no ena odidi eye oba Vivian temse ne nan hwian nti nan hwian no ena nam so ma Vivian no so ebo Regina ni dua se waka kire eye ayi Vivian se ne nan hwian okasa enye no kure but according to statistics me masama ya something ndi ma shedi ano omo prayer okay sabi na kuma tamfo a no divia opan jadie no omo tifie ba ko kwada omo ma no a omo toni o so wa divia da bia o wo customer kene obi a wa ha afie mo no ono se no ko fa niema na o che ni wa mo obi na ho atoni ono ko ji free bank ni ko fa niema na obe ni o che mo obi na ono ni eye Vivian no no o ne kumane nti ono tina fie na de se ba wo to na onna no ho a o ma okuru ho kire no ni o fa be ya o ya sa nti ono am so kwa na kuma ba akokora ne back school fees 22 million ni tia ma no Vivian na tia ma no Vivian no tia ska no ya ye ko isla himfie Vivian no tia ska no ma no anse na wo ye adwuma dada so akwati ukoko ba ya so di ska no Vivian nti na nka o ne bebe ti o ba nya ni pa bi se ya tamfo se nka betim tuburo no sa na wadaromo se Vivian ka kire wa tama na Regina no ene na Regina ne hwan na wo mo ebro eye Vivian ne sa no hello ne kunu no ni nua ne be aya Regina no nti Regina ne kunu ene wo ma atifio na wo mo etuburu Vivian no ba akura ka fa kwetinya na na kura ka fu bi enti ayi kwasi ni Regina no ana wo mo etuburu Vivian na wo mo ebru no wo fie ho na obi ya ni ho so mo nko ani tifie oni o mo nko ani tifie enti eno na nam so ma Vivian no so frɛ esu akwadwo se omra meje no ta na ho na esu akwadwo no ba ho ana hello na mi busa se ofre esu akwadwo se wo mo bu no nti omeje ne no esu akwadwo ba ho ana so soma nipa ma ne ba ho ti ede na Vivian ni free ho a soma nipa ma na ma ho kasa ntamu obi ni nsani esu no tie ye ni nsani esu no tie nti ofre esu no de na omubo asa omugya no nti da omukura saje da ne ma data da na be nya bia be tu akọ no kura no na omujiba chi obo bitutu obobo ya no nti asiri boys kura na be heda da na oji esi no ko yiri na be ma na be tu be ko nti na kasa duana na Vivian nti da obo duana da na no tu ye na na hello me se da Vivian bo duana da na no tu ye no Dabi kasa obo duana de tie on sa ko ya no na ka on tu duana nti be ko shi aso no ne be ma bi tie na ndi tambe na otu duana na o se o mo sanso ebro no obo duana ajachi abafre no a be ko shi no o tu Vivian wofa edi utie bi ni pa cho mi tie ba so se emra wo mo ekotu dua no Vivian wofa eni no edi nkomo ika se eye aboade ne de so de ma asu akwadwo no enya de a obetua but osinya sa de tie me pa cho na na wada oroma mi ntumi hwa nyankopon anim entwa ntro papa no so sabi papa no oye panimu nti de me kan no eti sa pepepe ti se bra ye kwen no amamra se oye no omu kan no o se onye
na se ono obeye a nye ho ne obeye no sani na no meke no ntim ya o ka se bia me ka se me ba no ni wuo so no enama ono ne wofase na awu no se de na no meke me ka kire mu se ono so no nan dia me nim if you say amamra ese me ye de me ye na wo ho na botonfo no so ka kire ne se ono so wa amamra o se oye ndi ono ne ka se onye ndi se kire okoye de a me nim ndi o kasa na o ka se one me wa askem ene ne ye beka ndi media me kire mu na ano na ye no wa kasa se me nim machine mu amana ya we se nya sa na wo kan Someone here, what we are in Mubisa, never so dear, me kai. Now, all Casano or Bo, Braba could be say, Cosina. Cosina also, I am Maconta, Mayrenumia. Indeed, a Baya, Cosina, on some day, air balloon, I know if you will be. Indeed, a Baya will bet you my friend and no more Bisano. And the Cosina is always. Me patrol was the airport, Danabo, so no can na papa jan fan say na jan asema all council ne say emra aye Regina wu ya mo kwa kotu dua no one fie hona ansa na ntokwa no esi no Regina no friend say Vivian no efre asu akwa adwoa say o ba Regina eni nipa ba ku bi etu bro no nti asu akwa adwoa emra meboa no enti asu akwa adwoa nso no eye oboa no enti mra Vivian wu ye no ena eye sorry emra Regina wu ye no ena Vivian edi aboade a esefata ode se ode ma asu akwa adwoa no ode ma ne sa assignment ode ma ne se ye bo menti bra begeme no oba beje me ena two osi mra wo mkwakotu dua no na mosan so etu bro no ewo ye friend say ahimfie ho eno so se Regina ka kire wa ansa na owu a nokure be no wum ipacho na saase no de me ba na Regina no wan kan kire me won se ya medical kan na no me wo truni nti tene me tie anase ye tura mbo mama ne sa asem sei ni st na nanoma atna se akata ate no Vivian no akate wa mo me ba no dua nti ordinana asiri ni nkoya edin nsese o mo ni dua esansa nti nananom to ampa akiri na bra owu ye na aki no na nipa adwene se mre bi atwamu nkola mienu ko na bibi se ye beka no wa hinji anti se tisade a yemfre Vivian na yemisale bia obodua na wanka bra ye fre no wanka nti ye fre no ye bisa no se nokore se obodua no na kese blenji ne ma akase no wanka na wagya ma akola na ewu awi asana obeka nti eno ne ye bisa se bosom be no ofre na o kire mu se esho kwa adwoa nti enam so ma ye ko esho kwa oti sane na ano me kire ye no nti senka ya de so ogitu wo ho anka me de minim se di abone akune bara but e san se ye frɛ no ye bisa na ogitu nti ni ma ehu se ni bia ne akuno ena de o ka se na gyan ye kan fi se ne wo fase no so kokoda ne ye sabio ma hu na mi nyi ho ne ameda janso se nye se ono o kan wo radio so a nga ye nim se Vivian kokoda ne bia nti de o kan se ne amagba hu se okokoda ne ye mi de na minim na jan akra bajo ote de eye Regina papa e kano ne ti di o kan nyina o asem sia no ni obi tapa onon nsema yakaya bre le dia be buru akura no odi su dani dia ka onam so oba no wuye no na oni ho da pa ni dani e ko hia himfi okura no bra men fra ya Vivian ya fra mi sa ya Vivian na me ma ahimfi o ni pa hu na wa ku nipa na men fra ma sa oba no bi dia ba bo ni ti ma na se zibo no ma frem mo fa se ka ba mama won be kunu mani ma na azeze oba ya bebo na mane o kai se ye ne be ye di mira sa
ne o kanu bia ma no ka mi hu ni nti office o kire sa yo kame nipa wu kura wo awade ne oba wade hu fie ka ya ji bia no kura one oba Regina no one Vivian okunu tena be nipa ba ko Vivian ne ba nyina be nipa ba ko sa ma no ane le pa na Vivian no ba ti yawo one Regina be nyina be fie ba ko eji yakwa kura no aye ko kanse no fie ano ye se no sanka oka mo me ne be ya tra nyim fie sa fa na fa agene no okotra asirifo bata ne aja beto be maran ansira me ne be ye jimra ma asirifo boje se fe ni be ma aba nju ya wa sembe Africa ndi asa we a ma no o ya kura mi hu ni ya no a odi sa asa no betu ja se kene akunu a ono ku adi Dabio ai nananya Regina papa de nka se Vivian wuo na wawuo no eye ne ba Regina no wuo na akunu ni da board no se ye da board no se asade ni ye se meye ne so Vivian se se minimum ku Vivian sa ne nti a ya frɛ wo so a yebusa wo se na sa wo nti a wo fa se bibi e no wa ne ho bato no na wanyo na waja ma akra na awunu ya wo no wa kunu ene nti a ya frɛ wo na na gya ebusa wo se saa asɛm na Regina papa ka se saa boade na esese mutuama asu akwadwo a ɔse ɛhɔ na no wantua no se wantua de a ene ɔno ntimi nkyerɛ se asu akwadwo a ene kɔyɛ ena sisi ya so wakyerɛ mu se Vivian no ede na boade no ekoma asu akwadwo a na kyerɛ se enye Vivian wuo no enye Regina wuo no na akuno ni nyansi akwadwo asu kunu ma to se la tuna so se asu akwadwo ani aku Vivian na mo busa asu akwadwo o se nyono a ofajan na mo busa asu akwadwo anso o se nyono a ipa cho me se nyani ni akunu asu akwadwo nyani ni akunu na maka asanta ate sa to ne so na esa ne ka ta man no ntasa mi bi sa no fe ono o ka sa no wa kwa bi sa ma ne hu se si akwadwo na eku akora no so ne de ono nka se Vivian wuo no eye asu akwadwo na eku no ti ada manyina boade so ti hello manyina boade enti onama ono so ni ma akra na wanya wuo akwanhia so ti me bi sa se anya diaro no wa ko ba bi ma ba ka se akra no abodua bi da bi ese so ko yi mu aboade wanyi enti na o de se akwanhia na ko hia manfo yi ahaw ai aja boaje aja sa de ya papa jan kan no onka se eye Vivian wuo no eye Regina wuo no na de Vivian wuo na ba ne mom komo aye die na wo kire se tama mutu dua ni wie ene de wuhu ye ene de wuhu asu akwadwo ho ne se aboade a ese Vivian no otua edema eye asu akwadwo no wo wani mu de eye papa jan ka se ontua ne entua ne kyena enya saa na mkan ana papa jan wo so kire se eye Vivian no kotua eye na boade no edema asu akwadwo ana papa jan saa internet se na oko na se ayi owura boaje ede na no se hwa mpo na uka ya ebi a wo fa akire kotua ma asu akwadwo ya bane ba akura na akwa ya asade ne ya so nyina dada asa ya kwa su akwadwo so ndi ya kwa ya bre onfia jane ne ba man obeyi no akara ma ya kai oka bisanza ta be kwa ya blanka onfia jane bi aye yenti onfia be kan baba no akukọ ba ku ni France ni bisanza odie eno na yeru abwaje na oho abwaje na oho
asem no o kan de me akokɔ de ekoku ni de akokɔ ni odiye aya first one na wa nana me pacho me nagan onya ne ho nti ase se me nkan kire ne se me bareja na ni wuo no a owu ye no eno so ne enama ne wo fase no so awu te sɛ ne amadikan akire mu dada mo akire ne mu anya hwe mo frɛ ne phone so mo akire ne mu bɛyɛ anya hwe kura bɛyɛ mprensia nso onya ne ho nti ase me nkan kire ne sɛ na me ba mi wo so no ma ne wo fase awu na de me kire ye ne sɛ bra ye kɔ da ne boto ne wo fase ne gitu ne sɛ wa ye kɔ da ne no amamra de ɛsɛ men ye no me ye na bosomfo de ka kire sɛ bimia no so nya ne de e ma na na gyan ka sɛ onye na mo sɛ kire sɛ wa kɔ ye de abimi nim ho we te sɛ ne no ankasa ɔkan sɛ ɔkɔyɛ wa mama amane nti me ngi nim na me nso ne mo tie ne wɔ radio so ana de asisi a mo fira me nso ngiri ma me so me kire sɛ bibi steady nti me mo na na gyan baye ana sɛ bimia baye sɛ me ba wuo ne akuno me nka sa asɛm no me mo bi sa me ma hu mu aye aha na nana jaye me nka sa asɛm no de nana wati ase sɛ onka sa asɛm sɛ oba fase Vivian no eye ayi ne ba Regina ni wuo no ene kofa na kwanhia ne ba sɛ ne de wati ase okay ma ate na me ene ni bi san sɛ adie ne kanu a oba no wuye nka so nya ko dia nka asɛm tie na ndi die ne kanu a ne Vivian be wuya o de sa asɛm na akoto Facebook ne ayi TikTok omo ka sɛ saa wuo no nam so a o fa no amamra a wanye nti ne ma abata o ene de ye FM fo no ena ye ehwehwemu ehunu sɛ eye Vivian efiri drobo Regina efiri drobo na ye hwehwemu na ehunu sɛ Regina afia jeduwa wuo na owu ye no obi ena bo onidua ena ekobusa sɛ hwan na bo onidua no ena yeti sɛ o fase Vivian ena mre bi oni ni nya akasa ena ofre eye asu akwadwoa ena odebo odua enti wo mo fa akire no na wo hunu sɛ Regina wuo na wawuo no eye duabo ena ekun no ene yenkobusa eye Regina ne maame anasa ne papa sɛ bibi sa asiye ena ne maame ne papa no so age pene wo radio so sɛ de matete no sei ena etie na ono de ontimi nyina so enka sɛ Vivian wuo na wuo no eye Regina na mum ono ne ba ne de onim ne sɛ ni wuo no eye duabo ena ekun no but Vivian de ne de ontimi nkyerɛ sɛ eye duabo ena ekun no but ne ba Regina ne de eye duabo ena ebusa sɛ hwan na bo odua no ena ɔse Vivian ena se Vivian hwan ena eye Vivian na okonya akwanhia ɛwɔ eye potiri krom no ena ɔkyerɛkyerɛ ase ne mu a na ebusa ne besi senti dua no ɔmo kotui ena ɔno se dua ne de wo mo tui ema ɔno tui a ne kyɛfa na wo kyɛfa na ewo mu no ena ɔse that very time that very moment ne de wo ka se untua se untua de a ena na esese ye pɛ hwan na se untua no ena ɔbɔ na nagyan ena ye production team na se open na nagyan na obusa nse na su hyefa ye muwa asɛm na yewura boaje aka no ɛyɛ no korɛ ena ye nya wo number ena wo so ye no wadi nkɔmɔ na so kyerɛ sɛ ɛnyɛ saa na tie na emu no Vivian nankasa no ekotua na boade de ema asu akwadwoa dua ne de ebam na kyerɛ sɛ ɛyɛ no korɛ sɛ manimu hɔ ne de ogitu mu sɛ ebia muntua na emu no Vivian nankasa yɛ ofase no ekɔ efa akyire de aboade ne kɔe enti minim sɛ nkuda na nim ada hɔ de a de oka sɛ aboade na America sɛ mintia ne kana nya saa na etie ɛna me kyerɛ sɛ gyan a ɔtɔkɔ boso no so a ɔkɔtunu ne ɔkyɛ no mienu de amare ne na ɔkyɛ ma saa onyi sɛ sika kɔ yɛre bɛɛ yɛ ntua bi ampa yɛ kɛ so mara yɛ adwuma na ntia sɛ yɛ adwuma
nti first akokɔ kora abekunu no wani edi osansa ni na kan no kora wo nsuo so no anse na akokɔ ne yeto so yɛ beku ya odie